Abedin ntoso so eya kanfo amamre no baako a edi akotene pa wo yasetene mu nanso yehwe nemre ya yabedin nto ewo amamre kwaso ni nyina sei asesa yakofa oburuni die ni ye bibia na ye de no de ya to atwene enam se enkyirema empese yesua bibi efiri ye die mu ena omo nso ye musa di ntira bia bibi saa ewo ho ena ye di amafoforo de no achi titiru abrofo de no achiri ne ye de ne ya se ye tietia so so ye de no ye di mu nse mebiri yi wo mu a ese ye hwe nanka yesai revive no abadinto yetu dina nipa no bra ya wo akwada na botofo ana betofo mo no nananum empire ho to akwada din ato anset da every say o twedi ampo wo obo nipa no wodi din a obia ehian bia de ma no na saa edine no ene onipa bia ne di onyame de ma wo ene ye freda kradin wo ne dwoada oye oba ye freda dwoa nyame ne de ama no oye oba ma ne freda kwadwo wo no efiada be ma efe ne kofi oba efe ne fia ene edini a onyame de ama no ye freda akradin na kanfo abedintuo no ye hwe eno mabim ene yatodine no yewo abusuadin ewo ho ene yehwe ebia ani disem bi yedie bia yewo nipa no betu mu enso wo ho ene yewo atoyensem bia onipa no nso obepie mu ne din enso ewo ho ene yewo bibiti se afahye daboni bi na kora no apiem eno so yetimide eno so emano. That is accounts. They have various ways of giving names to their newborn babies. No more share circumstances no akora na yawo no mu no ne do twedi. Apart from akradin no eye eda ye da akora no papa no awo ba no etimi so to akora ne din ewo eye abusuadin aya Asante din ne wo ho se boatin antwi ene kakari no musa na champon no nyina ewo ho antwiwa brago abrafi adwibim nyina eye akade ya Asante din papa na dema ene wo ho ena yewo edina eno de akoda no bia ewo no na papa no wawu circumstances names no ne enso ya de ahwe ho ne ya de ato ne di obu okwa na ekogini firi osuma bi ho ana yusu bi ho ne enso ya de ato ne di na yewo akoda na awotwe na nwotwe ansana ya de na pie edi ho ada no a ya de akora no be pie edu ho abedwa na akoda no sada no a ne ato ne di ni sada no ase papa no o ya ho bo ase o makora ndi enna puto kasem ya frɛ no outdooring da ya de akora do free demo esi edu ho me na hu wo wia sada no a ne to akora ndi ebedu na papa eno ma ese ototo akora no de dwa ansai e ka dwa ansai e ka bucket ne pan de bentoa ne sapo ntade obehyehyɛ ni nyina no watoto maame no ne ntoma kakra obeto bia duko ne mpaboa kakra obaata no ne bia odi sika kakra nso so atoso na wode kɔ ene ye friend time free no ko free the time ni nyina ya hyehyɛ omina kama na wode kɔ akwada no ya wo no o ma me fie na okɔ be se no nwotwe ye ma awia na awia gire be se du baako na ye kɔto akwada adin ye na de ye kɔto akwada adin a just at 12 o'clock du mienu ya hyehyɛ mfidie bebiri oba ba betena se na du mienu abo
akanfo amamrimiento akoda agina wia ye to no anopa bra awia no empia no nya eden na ye kwa akoda no soa no wono odi egina papa de ama no no ono odi koro na eno ma mekekan e ka ho akoda no ma obata no ma ni ska kakra kan ye de ko akoda no efie ho maame no fie ho ye kwa maame pe na wo fie ho ana pe na wo fie ho no ya sisi akoda no kama sisi ngonya kakra ye busa mane no mabu ya mane nyina se de mekan ya akoda ni dinto no ante de bae na maame no ana papa no ana busa pe no wode akoda no to ne naaso wode to ne naaso a na wagunsa kakra ade asre otwa eduampon ne ye nkomya ne abosom sa akoda no aba no omumo no eba ne nya echi girapa na yade dom ne esan bia musuo bia ka akoda no akoda ne nyini na omeka busua no ho na omeka kuro no ho ye nkyekere ne kuro bibia nkoso kama na ye gu nsama no ne ye gu nsan de bisu de ama oba ata no eja ne eba na ye wo ma no so omo nso omo ho odiri mu nno ni mo na akoda no ne nkra bia odi firi yankonsoro aba no obetimi api je se oba ata ne maame no ye ka mbo ne ye adwumaden ye de so akoda no no nso ye gu bia maye ye gu awie no ne maame no wo hwie ensuo agu tome glass no the four finger we ni sa we na odi esi nsuo no mu odi si nsuo no mu a no odi aka akoda na no oda na so no ebi a ho ne de behu akoda no giri pot ya papa ne de bere no sabe no bi anim to ne se ne bom no oda aka akoda no afia pokua usi nsuo a nsuo afia pokua usi nsuo a nsuo nyina na akoda no hwe nanim afia pokua usi nsuo a nsuo uwia na ya den sakakra mo sakakra bi so agu cup no tome no na wode ne satia ya mekan ya na wode abom kakra bi wode bom kakra wode esi akwara na no afo bokua wo se nsan o afo bokua wo se nsan o afo bokua wo se nsan o we no a wo ye ni nyina wode esi akwara na dwirim sa akwara no nyina ohuru papa se we ye papa we ye bone we ye ne kore we ye nkontompo obeye no kwarefo e wa busua no e wo kuro no o meye ananias in the society fa nkontompo bia mba ho ntie de hye na adwene onyina yiw aye ne yiw ni da bi nso so aye da bi ohuru papa o mu se we ye papa esebe ye ohuru bone a mu se we ye bone esebe twu firo eno ne wosi nsu a nsu wosi nsensa kasa preko na kan okore no nko no ye wia na ednato se oyo be ma tetwa da ke de sekai bi aseka mo bi na de ato ne nsem ne yase apagya oyo ba ne de kente mu kama ye de ebua ne yi woni mu nyanso kire se poku onyina uma wo maye oni hafo wo maye adwumaden ene ne sekai a de to ne sam kakra wo maye adwumaden mo maye ni hafo wo maye onipa wo ye sifo betimi abrid moja ni aye adwuma wo abrabo no wo ba nso so a saa wo maye akwadwofo afro bi no wokọ ya wo hwe so no wonye ne yie edwa no odi a wo hwe no onyi ne yie bibia ne de amakwara ne da tete no from the word go na hese no na edum nyina a kire akwara no na wo hwe anu saa no yenu se bibie no so nananom ya di nimu no ne nti asem no akwara no wo hwe anu saa no sunsumo no wano so wate apeke na me so wafa abadintu ogu ahodo se na me chiechiri mo no ebi ne sei types of names no ya wo akradin de medika chem se ene da e de wo akwada no ene onyame no ane de ama akwada no ene yensesa no kwadwo abena yawa ene pa ho a ebi a na me de ne to me papa kwakudwumani na sabre no na maame no
wɔde nsuo ne sama akwadaa no wabɔ akwadaa ne dinti obi ani sɛ wɔde no to papa wo nso wɔfɛ no kwaku dwumani the process of all ye ɛyi no wosi nsuo ne nsuo no kwaku dwumani wosi nsuo no ɛhɔ ne ebi sɛ sɛ wɔde akwadaa no to ɔpapa anaa wɔde no to ɔwofa anaa sɛ wɔnana na ɛno ɛgyina ɛno nti saa edin opoku adusɛi ne wei nom nyaako antwe no deɛ ɛyɛ akan din ɛdeɛ ɛwɔ hɔ bia na papa no yɛwo no wɔto akwadaa ankyɛ no papa no wuye ebi kora yɛwo no na papa no wuye yɛkɔto akwadaa ndira ɛno nso yɛfrɛ no anto kwame anto atɔ yɛn nkyɛm din ne bi no kwame anto bia adi yi a bɛkoin abɛbrɛsɛ nyinaa atɔ yɛn nkyɛm din yɛhwɛ situation no mu circumstances na akwadaa no de bɛtɔ mu no yɛbɛtumi de ebi ama no bi na mɛbobɔ kyerɛ wɔn ɛne pa ho a ebi a ne yɛkɔgye ne firi suma bi hɔ yɛkɔgye no firi nsuo bi hɔ papa no tun de no wɔsɛ akwadaa yɛ de mekɔgye ne firi nsuo asonsi hɔ nti ameba no yɛfrɛ no antoa nti yɛfrɛ obi ya wantoa dɛsɛ wɔkɔgye ne firi nsuo hɔ kune wɔde afia kune sɛ wɔkɔgye ne firi suma yɛ kune hɔ bosom kune hɔ nsuo ba anaasɛ bosom ba ne nso yɛde ato no wɔto ne din ama no akwadaa yawo no as a request from a shrine anaasɛ gods no yɛ de akwadaa no ato sɛ suma na bosom no nti yɛfrɛ no yɛ wantoa anaasɛ kune anaa adwomɔ akɔso adwomɔ wɔde ato no nso kanfoɔ kwan baako a yɛde to yɛbɛgye no baako no ɛna yɛhwɛ ebia na papa no wɔwo akwadaa no a wɔmi kasa ne bia lotto bi apie otwa yɛ no dam sɛ 1 billion sɛ ei mo a yɛwɔ akwadaa no to sɛ akwadaa di afiri yie wɔdi wafiri yie papa na ɛno so yɛde ato no afiri yie na ɛno so ɛwɔ hɔ ɛna yɛwɔ obi a odi awumawuo awumawudin ayi yɛfrɛ no apɛntɛdin ɛna yɛfrɛ no ɔkɔbae kora bi wawo no a wɔbɛgyina gyina na ɔkɔ na aba ne awo no na wawu na ɔkɔ na aba ɛno deɛ yɛfrɛ no apɛntɛdin ɛno deɛ yɛhɛ dɛm ma no edin papa biara those children are given filthy names just to prevent the child from dying from going back to ancestral home na yɛn no so yɛde ato no ebi ne sɛ ebi akaya ebi a musi ebi a dɔnkɔ ebi a sumina ebi a kyekyerebɛdɛ din bi a ɛnyɛ nso nyɛ so much meaningful bi a akaidie ne yɛde ama no just to prevent the child from going back ne yɛn no so yɛde ato no ɛne yɛfrɛ no ɔkɔbae apɛntɛdie no yɛn so yɛbɛtumi de ato no ɛne yɛwɔ ebi a na akwasidɛ ebi a adɛ kɛseɛ bi anaa akwasidɛ bi anaa awukudɛ bi na akwaraa no yɛawona bɛtum papa no sɛ wode wobɛdi adɛ nti yɛfrɛ no akɔso adɛ anaa kwaku adɛ yɛ sɛ iwɔ no saa ɛda no adɛ sɛ awukudɛ anaasɛ akwasidɛ obi wɔ nso a ne yɛwɔ no dapaa memene dadapaa anaasɛ ɛbɛna dadapaa ɛbɛna dadapaa no adeɛ kyɛn ama yɛwɔ awukudɛ no ne yɛawo no sɛ wode wobɛdi awukudɛ nti yɛfrɛ no abena dapaa kɔsɛ ɛbɛna dapaa ne yɛwɔ no yɛde no ato dapaa ɛne deɛ wo no memere da adeɛ kye akwasidɛ no nso ɛno so yɛwɔ ho so memere no yɛ dapaa ne yɛsɛ data ɛnso yɛde to no abra paa saa ɛno nso so ɛwɔ hɔ ɛna yɛwɔ festive occasion names no bi te sɛ buronyada na bi yɛwɔ akwadaa no ɛsɛ wode yɛfrɛ no kwasi buronya ne sɛ wobɛdi buronya de yɛfrɛ no adwoa buronya ɛno nso ɛtumi de ɛto no sɛdeɛ bɛka sɛ adɛɛ no ne nyinaa yɛ festive occasion names bi a yɛde ato no na ɛdin ɛyɛ nso hyɛ anaasɛ agyina yɛhyɛdeɛ sɛ ɛdi ne hɔ a yɛntimi huru nipa pɔtee biara ɛne ne bɔbirim ɛdi yɛde ne to adeɛ bi so a yɛde hyɛ adeɛ no nso ɛdi onyankopɔn ade bɔ mu no ɔbɔ wiase no ɔbɔ nipa mmienu ɔbɔ bɛrima na ɔbɔ ɔbaa ɛna ɔdi ɛdin bɛrima no hyɛ
no di ka ball no ya Adam no ma ne beema o de share no nso ana o de Hawa no ana if no share oba no be kire so o de share no nso ana Adam ka janse me yiri de be fe no oba fi se mi ndo firi enti akanfo mu no yenso so edin no yenso hye maye yenti de wo abaayewa de wo abeema ano so yɛde hyɛ differentiation yɛde hwɛ ɛpɛ nipa bienu a wɔwɔ hɔ wei wohwɛ nipadua no sɛdeɛ nyame asi afɔm no no na ahwɛ wei a wei yɛbɛfrɛ no barima na wei so yɛbɛfrɛ no baa nti ɛdeɛ no yɛde ahɛ no so to identify them we hu sɛ wei yɛ sonko wei te sɛ ɛnti yɛwo nipa a yɛma ne din ɛma yɛde hyɛ no nso deɛ di kan no ɛno ne yɛde agyi ne to mu sɛ wabɛka yɛ ho waba bɛka yɛ ho fi sɛ yɛwo no a yɛma ne gyina trans fi sɛ yɛfi sɛ ɔyɛ hɔkoɔ yɛnim de ofiri ana waba ka yɛ ho ɔyɛ manfrani the moment a papa na bɛtu ne ne deɛ na waba bɛka yɛ ho ɛgyi no na identify no as a member of the family and as a community no ɛgyi no identify and sɛ di no hɔ a yɛntimi identify nipa no ne bɔ bɛrɛ biara nti ɛdi ntoɔ no ɛho hia ɛyɛ nso hyɛ anasɛ agyina hyɛdeɛ yɛde welcome nipa no ɛma yɛgye ne tum sɛ ɔyɛ ɔdasani ɛma yɛde yi to abusua nom gye ne to ɔbaa nom prɛko saa na ɛte ɛnɛmmere saa bɛde ntuo yi nyinaa asesa ade ntira ɛnoɔma a ama asesa no ebi no gyina hɔ ma ɛnɛ nwoma sua ɛkɔ so insan sɛ akora no ɔbɛwu fie na yɛde no ato dɛm na awɔtwe na papa na sisi na beto akura na gyene no e ma ko wo no clinic e ma ko wo no maternity ba ko no hospital enti ebra esa akoda no ye de e confine no for week no enye yi say hospital obi atimi kosra no na a break process no ti enwumasua ama saa process ye famu de to akura de no do e bia na eno so abesesa abi na firi ho 2 ya na edu abi a poverty ohia papa no oniska ya o beto to akora no makora mane ekwa so akofuru akoto akora na ejina ewu wo ba ya o se mo frɛ ne tie philos mo frɛ no dada eno no na ya fa ne saa bo okura ye frɛ ne kwadwo fi nka ho because bi kura papa ne kora waaje ne ya fa ne saa nti ohia eno ka factors abesesa abedi nto ena nwoma ena culture different cultures na yesua ni ehu no eno so eka ye kohwe buroni dia wo ye ne kurom no a ye fi se de ne de enye ni ato ye de na ato afia kohwe buroni dia no wo mi nyina eka ho ana ama name no ceremony no asesa na kati to de sei ni edu to akoda di aye perfect aye kama ti sei na tie ina so yenye sa ene ya na bese yakoto akoda di ko ekoto na Sunday Christians so ka ho Christopher so nyini say nsuo ne nsan de be ye no wo mo say it is against their teachings isa se be fa we be ye wo mi ya wo fie no bese yakoto akoda di wa Sunday na wo mi ya aka but ye de ye no e wa ase wo si nsuo wo si nsensa no nyina no enye bonsamade o eya adi ni mo si ye kom se na de edu nsuo ne nsa no ye ne sa ya kyekye ye se enye ni abogu ni akofa aso de ne rabeto ama ye de ne tete enti factors no aso ne kyerɛkyerɛ enwumesua ohia ena other cultures no foreign cultures no ye sua ifi se nu na ye so na ye papa na ka ye de ahye tina ma ye badu to asesa